enyankopon won fancho na emumi nim ye say de ehiesuma se na wo so ye prophet no ene nyankopon person to deadi Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso mama yama munyina kwa ba Nyansapo so ena wani guso a wo hwe na waso guso a wutie yasa ba betena sibiem yade ka aka se ensem ne basa ya na enya abotre si abotre hwehwem dudum na enya abotre ne ape obi asebe na dwimu do na ne timu bobew ye nne di nkomo agenkyire sanse ensem ne pii no Nyansapo kwan so ena nananom ekyekyere na wono mekyekyere nsa ebede ne yesane dise onye obi a oye badwemba na otimi asane ntina asante kotoko se bodam ni ebopa bodam ni ena esane yenko ne yenkoma ya brekwa akwaba na afei yensem nti edi aboa eba ye peso oboa ni esane no okire abrewa ye mo akwaba ba Nyansapo so biem mejo so anyado se empomu ye de nkofutu na no mase ene enkomo na ye bedie ne broni beka se ebe emotional obi won ma wafem onam sesi akra enti edi yawo beka woni ma bebre edi su beba nanso fache ye mboapa se ye bekai wo yawo ana ye pese ye beri obi kru nanso anya basa enti na wo se ye tenase na ye bobo hu na ye di hu nkomo na ye hwe daache ye nim no kwan ye befa so na saa ne mahu ene eburo nsam ene abatetefo area densemfo etimi eba no ebi nsibiem ye nyina ye nimare wo sema asi e East Legon wa kwadakra maba mienu dumienu na Salifu Amoako ne ba a wo mfinhie dunsia etimi atena ka matuo na akonya nkwanhia ma enkora na to anan no wonsie munim dada ye bedi nkomo kakra enti wo de ka me ho na yenko abrewa akwa ababiem ya iburu abrewa de me pese me bisa wo edi kampa ene awomewu abrewa de ene awomewu na sei ene awomewu etie yewo awomewu ene yewo ebewu awomewu ni gina ho ma obi a owo ya na wo oni bi awo be mienu miensa na wo mo ena ebewu so ye obi a wawo na bi a ne baba ako ewu ena yewu bi so wo ho a eyufumuwo pa wadwini ni so na aba eno ye ibi a wo ba yare wadada no afa baabi aduro kra wo ho mete wu a yade nso enye ye peace obi kura bekasa de na akura ye kura sia yi wo firi mu abompa ye do wo ho na ato obi ejade nyame adom foforo me ba wo to so nu no ye be ma ono na me wo no 71 77 11 Ooh
98 9th Jesse mfie aduonu na aka na mmienu enye mfie aduonu baako ndiwi o nsa a che pa pa so what me I keep date no why are there free me tiri mu da the bia ka ho da bia kai me eto da se bia eduye bibi do no maka se na chiri ba mmienu ni o ka wono wo ha ibi so an na chiri ba no ibi a ne bibi mi se akwasi na yese nka broda wo ha mi wire mfiri ne da na mi wire mfiri ne yeye ne nka yes wo ye bibi wo ko ha mi wire mfiri so bibi etimbe to mani so se bia wa brechi se wo ko ba bi se na ne nante en na yi na me te wona ma ye di ma wo nkono wow wona dan finfin otoso nu wo mema nan emenu enu wo firi mu no mi wire mfiri ni da aka nipa no nwotwe wo ho ama sese mi ma no nso awowo bebre nanso fuan pane firi mu no ba ko no firi mu no eno na me kan se efi se me bani wuye no emami nyame so mu ye den se eman kono na ma wo ne se nyankopon ne baba akopɛ no wagya ne se o mewu no onye me nkwade a na wo sa so obeka aye ne medi so o de ye nkono ba ko firi mu no hwe yawo a wonnem anya hwere nwotwe aka wa akiri ba won de nde ye ba akopɛ ebi ne akiri okay tie ma wonya meso mu ye den okay ifiri ho no mitumi mu se nyankopon do me okay enti sa akola ya ne maame ba ne wono nko wona nasoso nana no wono nko a wo firi mu no adekese na aseye okay yenhwe ade wi ansa abro ono ato ne konwo te se bia obaidi na ebia yade bi no hu se me ba na yare na wakotena hospital bi kura watena ne ho a ana wakoda na wa ansore enne se obi na ne bonne sam medituo na abɔ no medeka na akuno wode aduro na agu aduanima me newu abro eno ne yawo no ni nyina ye pa na David se me be say wo wu prekope wa abra no wonyare yo abranti wo ye ante enye wo mu na enye hwa mu na ehwa na emanu su ni eduriji ya no wi na saka sanye wo mu na no wo ho etimi bodon bi wo bitiri ye mi ye bia na mejai enti wo yi a obi di abonesam edi kai akobonu maami ebetimi abasa biribia wo wure se kai ba ana ye machine ote se kai abo aben na ye machine ote se kai bia bobiri fi ana ye machine na empo papa na smo be kai no e mama mi wi mfiri wo ne da ye ba opa na ya ba ba behwe edika no men ye mra wo ho ne makwan ma akwada wanya finhie dunsia ontwika emra ne kire se akwada wanya finhie dunwotwe eko na sabia kronto sa nani da ho kama eno no okwa na emra kwaso ya ma akrata na otimi atwika pa Salifu Amoako baidie onya finhie dunwotwe ese oni nkrata ese odi twitwa yanso akota ka emu akotwi abrewa abatete oya prophet mu awu a wo se nkrofo ho nkom ehu de ebesi wo man mu abato ekura wotumi kasa we ne bedi nkunim na ne ba we de se be kasa wa hye ne tachu cause akora nya mfinje dunsia de wunhye ne tachu a ere ne wakota ka emu kasa obeka ayen kura kire so ahye ne ba ne tachu se enye tuyo na ne ba no to we na wutu kai akokum nipa ne se wutu tuyo de ahi ne mu oduru wutu kai ekum wutu kai
ekokum nipa ene se wo twitu ekum nipa de enyi ni mudu kai o kwetena so akosparke anyonyon no kan we ene ma dodo etue yese etue kote ba akope uso mu ape wo sade ne ba na ye ni mudu wo chopa bia o me na nimire pa no wo mpachew na afi edin ye da no so se prophet no me de me nyini sa ebi ana enye wono sa adentra ene ne ye nkyere so ye prophet me bitifia hey me ba nana oye bibia me bufu me mitimi tia no ma na ye mo hini wo hu se wa konfunsu mu wo hu da no wonne wife no me mfa ne hina wodi ho yesi kuku osi amanfo so wache na de onwono no so nye dey kuku osi amanfo so wache na ne de onwono ne nso no won so nye dey e wo se mi hu se me na me wo wontimi meseme da oye wo hene oye hwan oye Ghana aban kora wo kaseti awo maame a wo be mu obu ni nkutu wo mbe hyew se maame o wo bie mu da so akaseti awo maame tie so pacho na wo ba akoda esukonuma atimi akodi abonefo sei ayerohu sei enyambrasem sei wo enya asem bia ankase enye tuye no otoye ne ka no me na mkopia ai eno ne asem ne say Ghana because me no ka say obofo no ne asofo binum pachew de maw ono mu kura di ka bebu nkotodwe pachew sre Ghana fo say omo mfa nche esre busua no eno achi ansa no oba abontan sa be ka sa asem aso wa sabre no onwune ho ifu no mu no obeka ai afi no akwadwo no be memu ai hwe ewiase ayewo no ye wo eniema mienu ne da ho me ubufu ne sesi asem bi firi wonu ba na aka kire me a menwene nkwa akiri inu se de ebufu yete okay abufu de wo betimi aye bibia na mum wo sere na asem de baaye no na akotena se wofi adwene ho na akire no abase okofo sei ni se eche sa afa no akotena se amu adwena memu yaye nti de ode baaye ni mudu prempren ya me ni wudi nkomo yi e bia bufu aba na maka asem bia ni kwase nka meka de kire wa ense dan house a enhame nemom wo kan wiye no wa anto aso bi kura no atwi afa so na akọ me no me mfrɛ wo sɛ aduonu bra aduonu David ebi wo hɔ ano akogya abufu yokwa na echi kura bi wa pu bi aka yi me kan asem bi kire wo konfu eno kan so anhame fi sasa akoma sɔre a ebi didi awu no aka asem bi akyerɛ me asense ehwe na emom wakɔ ebi kura mani ni me ho so afei na wo ba ka kyerɛ sɛ wɔkɔfo sema nneɛma na wo yɛ no me so afei ni maba me sei ya okay ese we ne de wa hyɛ da adwene ho na waba wa Ghana mra no mu kura o se samiti we na bia makoto se obi ne me maame eko me pie wona nipa ne maame eko na me fa ade na me de bo nipa na one me maame eko no na nipa ne bi kura o mu ni to enu owu ya ho charge de bebo sonko na emom no me duru se nipa ne maame eko no me pie afi na me kɔhwehwɛ ade afade aba no de afi de makɔdwene ho na me de ba nti mra no ani mbedi pa nti de okay no korɛ pofiri mu a de obɛka bia na yɛfa nsa abufu na emom kɔ na asa aba de afi de wadwene ho pa ɔhyɛ da sɛ wo bedi matam mu me sɛ me yɛ panyini a sɛ no wadwene ho me mu no so yɛ panyini nko keka bi a kyerɛ no papa na sɛ kyɛ opa no bɛpa yɛ ni nyinaa no ne character ni suban kasa no wabeyi na dia ka kyerɛ sɛ Ghana fo yɛ kasa dodo no ne ba nye tuo no ɔde kɔ ɔko afi de wakɔdwene ho ahu sɛ mam ko ka bi kura nkyerɛ ɔmo de mam kura me kɔ pa atɔ yɛ de kura simhunu kwa we yɛ tuo no ɔtɔ yɛ na ase ka no ɔde twa nye ka ne ka ne mufu yɛ ne kɔbɔ no
Me car no me nam ko mu fu ye. Oh okay, mate wase pa. Sa tam na no o pa che no no nwene ho. Asa da hye bi. E ba ye no na yi Ghana fo mo fa nche me. Islam mo fa nche me. Sa mo fa nche me we nya wi. Di okoye no okwadwe ho be kan ye no. Enu ne dim. O se ye kasa bebre no. Na ye nim asem ni mu. Ne ba no nyetuo ene otwen ye. Eye car no. Eno na ya asem pa waka. Car no hwan na si wo ntu car. Wo ba no wo mra se wo tu car. Ana me na mfiri ba bi ba na mde safo abehe ni nsem. Se ne na nya akwa mo adwo na amo adwo wa. Ene ebi a wo na ade car ne he wo ba ne nsem se safo ahe ni nsem se enkola bi na ekon kumu. Wo na wakena mo ahe mu. Na wo te Ghana ha. Wonim da bi asem. Ehu achirichira asem. Aba beto December timi ka de obedi nkunim. Ka de obedi nkunim aba ye beto edipadom beto a ye hunu de ye to no. Wonim de obedi nkunim a ya amo de ebutimi ka kyem se Nyankopɔ akasa a kyerɛ mo. Se wiase. Se ne bekoso. Ne nti wa hunu se wo bebetu ka ya kokum nipa. Aya asem bisa. Abrowa we yebetimi de ahye papa yi sofu yi Salifu Amoako sa ayentete ya bone Nyankopɔn wo ma wo bi ase prophet a wo tre ho ni di nkomo se mprempre wiase ayewe Nyankopɔn prophet bia se wo de Nyankopɔn ka kyense boni wiase eni wiase foforo eni wiase dada eni wiase ayenamu ya wo ye otorofo enu boni na wo moje ni Nyankopɔn begu wo mani mu ase we ka wono nanim guase ye ho abato a ye beto na se aduro no akwaje no de ma de bani a emoje ode kwaje aduro no na Appiah firi honamu wo no ankasa de ba ne ka imu no se ka ne dia ai ne dia se ne bande on talk a ne dia fede dia beto dwakran se di maid na de safo ama akwara no na maid dia se trust me na da ho no Nyankopɔn fa bibia hu nta nipa wo pa hu na wo bi hu so hu sa brempre yi ayi wo mu obi so ye prophet ya o ditro omu hwe enya he de wakwaji nro no obetumi de aye bibi e de am obi ne Nyankopɔn kra nti Yesu baaye no waka kire ye se wudi mahede so a ubeye sikani there bi o se Yesu de oba obebo ahenie ne ho dawuru no se wudi ni nyina so a de aka nyina no de be ma wo wa nya specific se o discover be ma wo ne ebiribi na me ne nkrofo bi na ye di nkomo nyamse mu nam se panyi bi o na wo ho ye odefo o bibia bi e ka so obi wo ye odefo a no bibia bi nanso o baba akopɛ na wo na koa baako nti panyi no ko ni nfie mu a wo ko akiri no na wo frɛ ne ba no na wo ka kyerɛ ne se me niema mi wo yi nyina nke ya odi anso yi baako pese papa we ni mani je ho de aka nyina me de che makoa no ne bui ujia ho papa ni sa wo si mi nyi baako pe wo si na fa de aka nyina nta akoa no wo si de aka nyina me de cha akoa no nti yi baako a wakomam ope am fa de aka ni nyina nta akoa bui jia ho ojunjuni mitiri mu obi na no ano se papa me pa akoa no tifani me nyina cha akoa no abro nyabotre eniema ho ena ne papa na koa no nso ho ena ne papa ne se wono ne ba no eniema no onyim di ope baako ye fa de aka ni nyina ma akoa no okay ena ne ba ne trans di ena o se opa akoa no tifani me nyina ma akoa no akoa no ye me dia nti wo de ne me nyina ma akoa na ne ma nso abem dia akoa ni nim nyanse ka ni si ho akoa dia
na me akwa ya media na me tuka na obetime bie na no Dabi na wo mu kura ya media na wo ka akwa ni nyanzo se ukoyi mufu apa de aka nyina ye de ma akwa no ade bechi na ono mom na baye wo de fo kese ehwo nyina ye ne dia o de ba akopɛ ne ye o dia tie ni mefa de ene akwa no papa me pa akwa no ti fani me nyina ma akwa no wonderful enu ni Nyankopɔn se hwehwɛ Nyankopɔn tenene ne na henie ne kane na de odi wo no nyina ebe ka ho ati ase na se wan so de wakoyi sika to afa sika de aka nyina na de akoma obi to abaya akwa to ye sikani na yare ye hawo uye sikani na ebia o bre wa abrabom wo niema bi ni ade nanso no fa nyame ani na ejina ho ba akopɛ no na fe sa nyare wanom ne sa ne nyina emehye wase nti hu ne se ne asofo yi abayi wo mu boa entoto ne hawo abawi ase nyina efra asofo yi ya abayi ebinom se wahye ne ba ne tacho eye ntete ye bone eye no kora sa ogitum za na ne ye pia bonten wo bi ehunu se de ba no ahye ne tacho iso eti pie begina ho ka se se kora wo pa acho ko fie na yire se we ye chopo yi akwaka yi ene che se wo bu ba no fo na kora na wo papa wo pa cho de che se midifo sebe asofo adi ka che se obofo nom ene wo mo kan wo adi ka be pa acho bi ma Salifu Amoako a echire wo be kan asase mu wa mo aye ensesi foma na so wa abeka se wo kura ye hu de ye wo ni ayeye nanso de wo mu ye no enu na ye Nyankopɔn adwuma okay omu se omu nua na asemato no ye nyina ye mmoa ye mpache obi ma no cause na Ghana fo akoma ehuri na de aboare eyesi wo ansa na wo be pache okura bia wo mabɔ mpa ye asire Nyankopɔn asofo papa ye nim Nyankopɔn ene be ye sa okay na no me kan bibi se amenu me na ma mi di nkomo na me se ya na ye se asofo ayabe ebi mfiri nyame ebi nyese na me obofo bi genitum so ofiri nyame pa okay ti se na nsan ya wo mu ne do mama ne ayi bawo mu amo ekohia ya ensem kai mu asem firi obofo no baaye no ene nyina eda makoma so se bi se nyansasem papa so se wo susu baaye a wasa di mirika abepachew o bu nkotodwe wona so dan pulpit no so se ni nkotodwe nyina si fom ena na o pachew bi di ma ansa na obepachew nam nim se obɔ mpa ye asiri Nyankopɔn se wo mmoa na asomdwe mra na no ansi kura na wo a wo no wasem no wo no wasode ni gigigigigigi enyi tuye no woto ye ka no ani tuko ye nipa na tinem tuye na wo awuji se sase wo yi a wo kan ye so obi de wo bɔ ne be chew kura wo de be chew Nyankopɔn wo mfa nchew na emomimi nim ye se de ehiesumase na wo so ye prophet no ene Nyankopɔn pese no to daadi akora ne nana akasa ose kwambia so one day opese eye nse na ho opese atenten ne ye adwuma cause Ghana ensemu koso dodo enti opese asemwe no kwan obefa so bia na o mbe ya ma atenten ne ye adwuma be ye adwuma se ne be nse na ho na ama obi enye saade ni bi sabia ko de we obe se sikafo mienu na anya manso we de enkoye ame abusua panyi na mete mantwa baabi sabi akwada na wo firi mu na abusua wo so wo de omudie nti safa mo akonso wo de odi o betimi o miya nso betimi afa lawyer na o modi ade akwada yi nana e ka no ne kwan so ano no empanyimfo aka to wo se wasifu wa amfedi si wosiwu a wo so mfedi si wosum ne to twene se wase de wasifu wa amfere se wosiwu a wo so mfedi se wosum ne to twene wase na ewie ne ye pagya no wono no pese obepem wotare dan a
also sum no to twene So wasifu na mfere so obesiwa nso mfere so feri so sum no to twene okay cause owo ba akopɛ ɛna ne ba no nso abɛwo ba akopɛ ɛna kontekura wo ne na nafu apɛ sabi enyamo nsɛm ɛne ntete funti ye boni ne abahye proye akoyi na firi ade obi ba foforo de aka ho internet ne kwa so ano no aboye nhwe ne ya sei ne sitie ma wo ba akopɛ me ba wo ba akopɛ enye no kura mpo asɛm anka papa no nka bibi manwodwo akoma asɛm bi wɔ hɔ a yɛtumi ka sɛ asɛm di entwa yie nanso o papa asɛm obɛka yie pɛjuani hwɛ nyame ni jemu manenka ni nyame no ani nimu ni awoye said the ani kasa asɛm bi en wɔ de se kan na etwa tɛkyerɛma no tɛkyerɛma timi ma abaatɔfom tini yɛsɛ kɛkyerɛma ɛwɔ tira ɛkyɛ namɔ tɛkyerɛma wɔ tira ɛkyɛ namɔ sɛ na ya pawo tɛkyerɛma mum pa efia de ni bia ne tɛkyerɛma ne paaye sɛ nka no nam ne nsu atɔ ne o hoteli se ya ke bia ne to ne bɔ hɔ ama ɔsɔre kɔe na ne tɛkyerɛma no ɛkɔ paaye no ɛkyɛ namɔ imu nsɛm dɔɔso imu odu na wo wɔsɔfoɔ mmua a wo na wutufoɔ ɛka asɛm papa bo obi tie na wo asɛm sɛ yaba obi kura ka sɛ yɛdi agya Ghanafoɔ kura nya aboto agya akora we nya tue kae de obi ka akora bɛka sɛ jai asɛm ne mu ɔya mu ɔya mesro jai na nka wokora waka asɛm bi na nka ahye nkuna ne so otim betena hɔ sɛ eje tue no wɔtwen ya ɛne ɛsɛ da bia wo so wo de ka bɛkɔ akɔkum nipa wo bɛhyɛ da de ka yɛ tue afa nipa dom ti sɛ nye tue ni kora wo abusia abrewa abusia ye wo maako no sɛ na ne tie ba ko de ya na ye wo kyɛ sɛ wɔkɔ ɛno anu no de sɛ de yɛsi atomami yɛsɛ ɛnyina koro ɛbɔ a ɔsaaye ɔba mpo anka nyame adaroma ebi anko no de ko bebreki na nko abetre busuanum abawunum miensa ne nan bi de ama ne nanen ene ne maame a fofi anto ata obi kwada abonesem obi ntete ya wanya ne yie obi tirimu de kankan fi sɛ ne papa ye difo ya to correction bo afode de ma no sika budi ope no woyi nti no akotuka akobɔ obi ahina etesei abra sɛ na maame no wo hwɛ ase sɛ utwa mfonyina ori ane tibiam kra atesei ni woniti sɛ maame no woniti nitiri wai ɛdeɛ no wɔdwena kosi so na enso so mpanimfoɔ sɛ akrasuo mudua akrasuo mudua ongudua kyire mu mame obi a wakra sɛ nsuo na bɛfa na me na wo dua mu nkono okay ye de nsuo na de bɛkɔ okay adeɛ na ɛya maami sɛ ne baba ne nwu bi mu de a na kyerɛ na se ahye na enso so Nyankopɔn ɔwɔ hɔ no ɔwɔ hɔ saa kwa sɛ maame no wɔtena se na wɔdwen ehu nsɛ enyame de wɔne ne baba ne si wiase ne Nyankopɔn ne anhene sɛ omenya bi nka ho na wo mu no so bi akwada no kra na adwuma ɛwɔ so bɛyɛ wayɛ awie sɛ akrasuo emudua ti wo mpene wo mutirimo hu ɛya makonim enso ɛya nanso de edo wo yɛ bibia ɛyɛ ne mum emra ne de o ma ne nya adwuma hu o sɛ emra de wɔno ne yia no abeka kyerɛ sɛ wonsusu ebi ana wo kra wo nya nwui sɛ me wo du no bɛwo maame yɛ ya ɛsa abiri me ngoe sɛfchinchina me nwusa
ɔne ne bɛ no mmienu ntena ase ne yɛmfa yɛn ho adwene na yɛnhwɛ wɔ Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no sɛde bɛsi bɔ adeɛ nti na meka sɛ mebɛwuiɛ no ɛmaa m'ani bɛgyee Nyankopɔn na n'asɛm so yɛɛ me dɛ sɛ me ma yɛ nkono ne baako awu na yɛ me ya paa boro so de a na ni ne Nyankopɔn wɔdɔ me ɔdɔ wiase na wɔde ne ba a wɔwoo no koro na anyanyadeɛ ɛne ayakayakadeɛ ɛne nneɛma basa yɛde yɛɛ ne ba no a wɔno koraa kaa sɛ agya sɛ nke bɛtumi a mekuru wɔ yi mpa no ɛno na hɔ biem ɛberɛ ɔbɔ asɛ nnua no so o agya adɛn no wapaa me ne ba no koraa de brɛ maa ne papa sɛ du baabi afei de wabrɛ wayi w'ani ama me saa adɛn woana asoma me afei atete a mefa mu afei de wayi w'ani ama me yasoro kan ya wodi gye mu no enti enipa bibi to wahwe ne yie Nyankopɔn wa mo wiase kwa te sɛ da hɔ saa enipa a yɛte we yɛte sɛ obi atwere letter na ɔde ahye envelope na yɛde akɔma letter nipa yɛde akɔma no yɛde ma ne wie a wohwɛ envelope obi wɔ hɔ a wɔto no bo no wate ano sɛsɛsɛ no ayi ne letter no wakan obi so hɔ so mu ano osunsun bi ultimate ana akɔka krata na ehye mu no so mu ano osunsun kyerɛ sɛ enye envelope no ne hia no letter ne ehye mu ne hia no nti Nyankopɔn yɛ kɔ a yɛ bɛ nyinaa yɛ nipadua yi wo hu die ɛyɛ envelope na emom letter ne ehye mu na wode bɛsom Nyankopɔn no ɛno ne hia Nyankopɔn nti maame ne ba no letter no yɛde akɔma ne wura sɛ akwadaa de bɛtu kae sɛ boɔ ne bɛbɔ no sɛ deɛ bɛyɛ sɛ bɛyɛ ne wura sa bɛka letter no ɛne hia bi akwadaa wo yi ni petitiri bi wɔ Nyame mu wɔbɛtena wiase amenamfo ababaawa afi obisi so do wɔfa ha no wɔsen ha no wɔyɛ sɛ na afei ne Nyame so na asɛe Nyankopɔn sɛ so yi ni nti na frɛ awɔkra ada na bɔne anka to mo nka mo akoma nto mo yɛ ɛde kakra na abɛka so de ate prophet Salifu Amoako ne ensɔre so prophet me pɛso wɔte aseɛ sɛ ewiase a yɛtie baabi a wakɔka biara woyɛ nipa ebra we Nicodemus ko Yesu hɔ no a wɔse wɔkyerɛkyerɛfoɔ pa menye dɛn menya dankwa wɔse adɛn na wɔfrɛ me papa obie ni hɔ yɛ papa di agya baako pɛ Yesu kura anye ne ho antom so yɛ papa di sɛ agya baako pɛ ɔno ni Nyankopɔn na wini bibi emrasam no wudi so wɔse emra no be di sufiri me nkɔdamu na me wɔse yi kwadwampo kan wɔse na wɔtwe bia bi di mu adampiri mfa me sum ni agoro me nti sɛ minue Yesu hwɛ ne ha no wɔse aka wade baako kɔtɔn de ewuwo nyinaa na ehiafo de bɛsoma sɛ nua ne bi di mechi ɔso ka yɛ afei na akwa ne nenu nyinya wɔhwɛ na hode ɔwɔ a wɔno anya na me nkɔtɔm ne sɛ wɔde abufuo ne kɔɛ ɛhɔ ne Yesu kan sɛ bohu ne nwanwa a ɛyɛ sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ wɔ so ahemɛ ɛne nka ɛmmerɛ sɛ yoma bɛwura paneɛ aniwam wonderful prophet so ama no ho so a wɔmbrɛ ne ho ase ne Nyankopɔn pɛ so wɔbrɛ ne ho ase saa asɛm wo yi ato no me die begini tum sɛ wonye Nyankopɔn prophet sɛ deɛ wɔka no
Wenim he na emum enuro bi no woye buro nya ebedure so ya na wo mu hia bibi gu yemu gya so wo be kodi bosoma afei be so no wodi wodwan de wonya wodi akokọ enti wono na de na woye na emu oduro no afei bedura eye abato afie no wo hia moje emu oduro yete sa wonya enti ni nkwada ne mi no okay me de me ka asirenim se ni nkwada ne mi ni Nyankopọ pese na da pa da adi enti ne we yato no enti saa de na wo gina mu no Nyankopọ otea no no wo mere no ho ase me de me se asem no kore ye ka ye nto sabi o kan so abose ho ato se fom se se de wadwa nsu nwunu no abusua ne ye besre mu eya o eya na so madaroma munkurukure mu boko pa na mra no mu de me ne mo ya adwen mamo mes because minim sa mo de mo di dada monte se eja ye no kure nyame na beta mo asema prophet ya kaninti enyame bedi amamo na mo mamra ne nya adwuma ko se da o clear se 16 years ni ntwika wo Ghana ti hono kura na odifo na mra ne nya adwuma na sa akwada no o se papa no obia onkoje ni ehu se next time no omo from se wo mo bibi dia ye mfa hwe nya hwe timidi nsasi bo se mi twika number plate kura ma ho post ni bia nchime no emra ne ni ehu se eye bonefo sama ne se Nyankopọ prosi na achi no okay nipa post ya ntimi ancho be nyame post de obeche prosi na achi ne se nti wo mele hu me achi wo ne benyina okay eti no na yehu ne mra no emfa nkoto de etwere ewo hono ya be sorry so na said ye ne na me ma me baako ewo Boston United States of America Massachusetts Boston ankasa Church of Pentecost ma Sarah me chiapa nanse no discover ye Nyansapo no makohu se sa o ye adwuma na mse ame wo je onye nipa wo mfa ni agrokra oni ni kunu papa Patrick de bia ne da ho a na o mo hwe nti nyame nhira mo na afi mo amaka ni nyina Nyankopon nhira mo afi anu ahia wi a ne sa ye wura mu anu no busumi dum ne ye we a ewu awie ye ko busumi edu ba komu ene ade mo a efiri afi ahyase edi besi saa bere yi mo boayen emo bia o se wu data kohweye o ka se ebusua age fato nsuo nom abrewa age fato nsuo nom Appiah age fato nsuo nom Nyankopon enhye manemu baabi omu yiskan fie bia Nyankopon nhyira mo tirimu popa mo wode fa che ne hu nti da bia akoye no Nyankopon ento nsa no adwumam mo ni adwuma mo nkrofo man so mo wo ntwetwede nanso no se brenya data de hwe no Nyankopon ma afi nko awie no no wanya adwuma no wanya wonkrata ene ade ewrada nso Appiah Nyankopon enhyira wo onto Condemn na woma omo ahende nkoso te se Solomon ahemi minim se nyansa na wode woman se nyansa no koso a na se bu woman na be ma woman so akoso eti yewrada nso Appiah wa wunim ne ekeka ko nye de ubone ntwene bo bia on ebubeni atebetia wuni wa aba wo nyonkuro mu a udiri mpem enye no ye be konsu se eye generate ye be ko bredi afahye no minim se afi di ampa ebedwa because afi ya abato afim eti generate nso no na ye mampanyini foforo saa time a esi no so ye time saa time ne yaso se new president na wie say yam bibi ne benya a new president because nanado awie ti nipa ofra ye ba umia sandisi ne benya a new president e na ono so e ba ye mahama ekua donko a new president Ghana Freedom Party cheda was what is that cheda so de po ba ye wasan was nke po medeku what de ba ompe wani nyu na ehene no de beto no boy be minimum so de betim de afama mpon no de atomampon kunu num eda ho a wo po beko ho sane wo betwe kakra na ebre ye nyini nyina kakra sai wo so do po ba de a ade bi wo ho na wo ye a obi ate a wo mu wo mfa nya asem efiri sai kwa mitua wona ne wetimi ye saa de yi wo so jatana no wo kompo ano no wo twa bo ama wo mu twa bo ma wo mu a no wo so jatana no so mo nti mo amfa amame a me hyepo me hye no no di eyi eko be hyepo
no nya ne ope ja oh hebe ade oh awoto bo ase oh awoto bo ase na aye ye tuama no osenkambu makoma demo se wopo de hwemo dia ewumu ya obedin sika wi a no asa afi ubi asam ye ne hi ya you say awutwe anko ugwa sa krachi awutwe ai man fantofo fa no ye krachi ono kwe no se kwa mdwuma ba kwa mitua ba mon kan tense wonhye no afiri mo abere wonhye po hebe obe was mesebo manenhye no afiri kwa mitua ko ye obe hye kwa hye bisi jai onfa ejeyi nkunu opumu a edu ebe eyi na wa cha ye so abre ene edi awotwe wo modene ye krache a wo yi ya no wo bibia no ekwa be so pa na wopui ne nyankopɔ kora anye hye ne se wopo meda kumase o ade ba ko nipa wo so hu no ade ni ho ade nu nyame amfa ato ho hwe yesu branti edu na woda ha no wopuduri ha kora obewe me na me ka kire wo wopo woduru kumase obewe se kwa bi kora da ho a subranti edu ni kumase ni no hwe ye kwa mu ha apeta pakwani wonwam ene yesu yebo anada ena wonwam da ha yesu yebo ada ha ene nsuye bi yeso odi akora seche se obeda wo mu mfinsini ho na wodi enaso wodi ba ne se wo adenchem obema wo mu bi enti afi bia obefa ba ta ne ba no se kai obefa ba ta ne ba ne yetena ha no ya fa ba kora da fa wo denchem ko enti sensuye yi na ono waso ase wo ba no wo mienu aka abom ehne na abeda wo mu beka abom a wo ri be firi wonwa mu firi soro ha betwa su ebo akwa akiri ekwa apeta pajansen wo wo mu afa ho nyina ye wo ntimi antana no da ne ko no kwa ne be so di ko nyini so di tina form sa se bi nsuo bi na ba bi da nsuo bi num no ye de da ha wo fin num ne wo da num ne tano num ne ade be ma kwa so yi me da ha opo me da ha enyankopɔ kora wa anya ne sa emu be po a wakwa yi mu emu bonhwa abe furu besa I don't know ba bi anaja for the first time enyankopɔ cheche ne ma pepe akoso mo yi da ho yi akwa amenkroma kan so wo yi edipa na awumu pa wiase no ya na anu ikra dam yibu asrefu a wasane aha nkofu yi hwe enafo kwa amenkroma wo bre ebi ana ni kwa amenkroma na yebenya no buroni a wo bebie ade ne taye no na de wo bebie no se kwa amenkroma toro ko to ni fira buritiri na busuafo nsem na yire ne ne mma na so owi wo bebie a wo mabie no obi a wo bepie enti sika pompo pa o twade man e busu bi o te wo hia na se me on sa abrofo so ya no mu family hia ya o sa pe ade obeye no obegidi ne da ho okay ti we ye ni nyina ma ye ho ne emenyine wie ya oba no onko bi enti wo so ade enu bi eni se hwi no ebi ehunu de ni pedua kra fa ye sue na atade nyina ade bam akoso mu e betayi we wo se da ko ye se da ba na sa abrewa Bible no wote da ko ye be se da ba Bible no ye be preach wo Nyansapo so na wa cheche de memu pa ejara fo ye fesi a kakra ye hu abrewa no em se a discover people from da ko ye de ne be wura Bible no mu na wa boye Bible nso nkomo kakra ye da
ma mo ne hwe kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada uro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame